Never be so. Said the Nanam Kunti Fossian, Sebricum, Adaroma, one out there. Adaroma,
just there. Someone was kind of some of you. Thereby, was a church to win. The Mamma, dear Sabina, was it to win? No, 7 Tapa, Augusta, it was so such. Sabi, the station, I was it. I don't know what good enough to with the intention put on the paper of my own as I hear my family side. Yeah, that was. I said, one of us was done. They don't want to go on the catcher. Madame the group, Brekum dear. Woman sing now is a bit of Santiago for it. Nina, Adaroma, one aye, the brass of it. Oko Sabi, Jama is a year. Now a poem or Oko piece of the operated amount, what your amount. Sabre, as a parent and an agent to go, what an ass for any. Nina, any more per year. Adaroma, as a parent, I do put on a bottom and it's 1 penny per month. And I said, one per year, Nepa, any. Amakwadi ewo odi kan shedi abo ene amiahine sani ba mi ansa no do ma wa odama o ka so mu ngotina pomu na omumo omunye tetefu bibi ba o be bo amanye o mo na kwaji chibrekum odama amakwadi ewo odi kan biade osuru o shedi abo bae na amiahine na na hima na no achi na jese amiahine no nyaba enti emema ni free mu no amiahine na be dane ne ho sabe o hene san ye o hema se mema mpaboa se ba mpaboa na no di tis e ho sabe o di fe o ma edu ba bi no se da bi amankwadi e wo ba sabe mi nua na ne ba enti ne mpama no hwe so da chi maje asan bi aba di si e no ne ma ama no e be ni abi di ye adaroma ena o mo twe ho ma so na ni na ko ba e no o ade se mo ma nti ana e bi bi akonya ne beto bia no mu kwa ho ko video 1947 adaroma wa ena o tina aka asem na etwa breko se e bi bia o mo mo tsu no ma no do be firi mu bia no se e sai ba de se no 1947 wa na aka asem na eno achi na ma no nti ase sai ma so na mi ya wo re so o msa de court ema sunwa wa no asem a o de ko ye ene ma bi bi ba ye o mo anti ase sa de ko sabi Supreme Court wa no asem nti Supreme Court say buai sabi kraso for wa no asem nti o mo an sai e di dem ya so kore de brekum de o mo nti asokore wa na ni na wo ye ya o ma sabi ajubudo ema oni pa ma o ko tsa wo ebe o ma Joe. C'est ça, mais si on va nous tester, au moins, ça va y avoir beaucoup de danser. Pendant ce qu'on sait, c'est le courant de la média, dans le tirer, dans le salon. Joe. C'est ça, le gars, on va se dire, on va le coup. Mais dis, quand on fait soir, il ne va pas être en haut. Ça te dit, il ne va pas être en haut de moi. Ou vous courez, n'avez pas un autre course. On doit être en haut. Donc, tu tues bien le haut. Ça te dit, il y a un autre chose. Bien. C'est ça, on a dit qu'on a chose ça. Non, bien, on a bien le mouvement. Le coup, ça te dit, on a des choses ça. C'est ça, on est tiers. On va voir. Où tu veux aller? Bien, l'homme. L'homme, bien. Soit le coup, mais sans ça. N'a pas beaucoup de choses, c'est des mamans qui ont oublié. Est-ce que ça me change ça d'ici? Bien. C'est ça, la réalité, on a sabi. Sabi, on a sabi le meeting, on a sabi. Vous n'avez pas dit qu'on vient avec un soutien. Ça vient et là, il y a dit. Alors, ça veut dire qu'on va aller sur les liens. C'est ça, on a monsieur de moi. On a beaucoup de gens derrière nous. C'est ça, on est bien. On a caché dans le quand on se dit, nous, c'est le mieux.
tí mo ní kó ní ìyàwó àhẹ́ ìlú. Sàmì ahẹ́ deɛ sẹ́dẹ̀ ní adìyẹ lọ́sọ̀ wọn tó nkyɛn n'asẹ́mi yẹ́wura òní sunsun wọn ɛhyɛ de sa no wọ́n yẹ kọ́ ní nìyẹn. Sọ̀rọ̀ náà na wọ́n hyɛ sẹ́mi wọ́n yí mu ọ̀n nso wọ́n di emu ma wọ́n da ọ̀bẹ kọ́ so kọ́ akọ̀dé no a yọ̀m yọ̀m tí sẹ́mi ọ̀pọ̀ yẹn tọ́ àti sẹ́ sẹ́mi yẹ péré baako pẹ́ nà yín na yọ̀m sẹ́ni wọ́n tẹ́ n'akyire sẹ́mi yẹ ba na wọ́n yín a mo ti ha mo yẹ kyerɛ wɔ pẹ̀lú mo yẹ mo ti ha lọ́yẹ sẹ́mi akonnwa tọ́ yàwó tẹ́ n'akyire sẹ́ wọ́n yín a nane kyerɛ sɛ wọ́n ahini ɛtwa sẹ́mi ɛba na de n'aba na wɔn de no ɛba na wɔkɔ tẹ́ akyire wɔn gya yi na wɔn sẹ́mi wúwo àwọn baako wɔn tẹ́ n'akyi. Sɛ deɛ ɔnya no a wɔn nyinaa obi ayɛ wɔn asɛm ka no ɛno na ewura ɛnɛ ɔgya yɛn anim ha yi ɔno na sɛbi na ɛna ɔmo di a ebi tumi ne bɛhyɛ ne nsa sɛ ɔmo ne nyinaa baako na waso no sɔmpa ɔmo nyinaa wɔn ka kɔkɔ mu sadeɛ baako na ɔmo ta n'akyi yɔm sɛ ɔmo obi daadaa mo a wɔn na nuku ne hyɛ ne nsa ɛna na wɔn tumi ne ne nso na bɛkɔ ne sɛbi ɔno ne kum hene te obiara mo nyinaa mo gyina nyamuru ano no wɔn na nuku ne hyɛ ne nsa ansa na wɔn wɔ kɔ nti wɔn akɔ mu wɔn mu bibia no nuku hene ɛna yɛyɛ yɔm yɔm sɛ bɛnta wo ba ti ha nana wo ba yɛ ha ɔsɛ yɛ bɛ ka yɛ sɛ ɔkò nɛ ɛyira yi na nam sɛ ɔpɛnso na yɛ kyerɛ yɛ ti ɔbaa yɛ na asa ba yɔm ɔsɛ wo ba yi wɔn na wɔn kɔ duro a ɛnya ayɛ wɔn nya ayɛ ɛdɛ sɛ asantuma no bɛsɛ wɔn saa na yɛ kasɛ ɔna mo ɛnumonyam ɔsɛ ɛma no deɛ bibi ti na ɛdɛm a wɔn mo ɔsɛ sɛ mu a wɔn di mu adeɛ deɛ na yɛ sɛ ɔpɛnso ama na yɛ sɛ ɔpɛnso ama saa mo mpɛgya no na sɛ sunsun ewura ɛdɛm ama mo ɛso yɔm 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 sɛ afa ɛma no bɛ di bi bɔ ase bɛ di yɛrɛ bɛ da di nyinaa na ɛna ɔba bɛ sum ha sɛbi waa maame a oyi woyi ne maame ne de kunya no wɔsi dɛbi zatɔ deɛ bɛyɛ koto adi ase emu ɛna wɔn maa so ba yɛ ba yɛ so sɛbi ɔpɛnso a ɔte hyɛ na de no ɔsan ba sɛ mo ko di dan sɛ sɛ aha na ɔda kunya no to yɛ adi ase foɔ ɔmo ni ɛna na sɛbi nam so a nɛ ba yɛ a mo sɛbi mo de kunya no wɔn asɔ bɛyɛ nyinaa no ɛtwa ti adi ase ɛna nɛ kunya no ewura de sɛ wɔn nsa yɔn yɔn sɛ wɔn bɛ yi ɛbɛyɛ mɔnyɔmɔnyɔmɔnyɔ dɛbɔ koduro sàtẹ̀yìn ma tumi a wọ́n de sẹ́nà ẹ̀ṣẹ̀ wọ́n nsa mẹka busua ni bom mẹka kuro ni bom na mo mpẹ́jọ kuro no na kuro ni ẹ̀dẹ̀ sima sàtẹ̀yìn yọm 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 ní ẹ̀dá sábà yẹn ní àwọn ọmọ ọ̀kan ọ̀sẹ̀ sẹ́bi constitution jí sàtẹ̀yìn ẹ̀dẹ̀ pẹ̀lú pẹ̀tù sẹ́ni kẹ̀sí àwọn ọ̀gá nàbọ̀ máa gbà wọ́n pẹ̀lú no sẹ́ wọ́n sọ àkyerẹ́ no náà ṣe sẹ́mo ṣe sẹ́mo nsu àkyerẹ́ no wọ́n kọ́ tó esi a ìbí tó du náà ṣe sẹ́mo ìsàkyerẹ́ náà bọ́ tẹ̀rẹ̀ wọ́n náà wọ́n tẹ̀lé ebi bia kakra ti na ọ̀dẹ̀ ṣẹ́ wọn nsa wọ́n jẹ́ ní sẹ́mi rẹ̀kú yìí rẹ̀ ẹ̀yẹ́ sẹ́mi house no ẹ̀nà ọ̀bẹ yẹ ẹ̀hẹ́rẹ́ ní house no ẹ̀yẹ sàkyerẹ́ náà wọ́n túmí ansa na wọ́n sì bí kyerẹ́ ní wie náà wọ́n túmí a ọba yẹ ká asantuma ho asantuma ká wọ́n wie a ansa náà bọ̀ house wọ́n nso ọ̀sẹ̀ èsì kyerẹ́ no
They say so no. Obe da wo tufu. Ono akasa chewo. Obe mo kasa ama. Na susu mo de ma wo no se mpa. Na nuru ni susu ni so wonsa. Ye buhye. No se mpa ta je na anim ye buhye na sa ni susu mo ma wo. No na kwan so a chere no. Se ma ne kwan so si no re. Anoba. Ekibe na odi de ku na mo de ma. Therefore, Asante Tosubiru. On est là sur le pédard. Pour sorry. Elle est château. Là, pas à faire la basse. Tout le dit clairement, on va le charmer là où. Quand c'est le tia, le coup, pourquoi ça? Le homme est il est le ça c'est. À soir, il ne va pas. Là, on sait tout ça. You will come to listen to the idea. You like to say, we see Obra Boy Santi. It will obey on any GTR. I had to be with Jeffrey. I had to be a shoe to be on the boss of it. Whatever. I'll be back. You are about fine. We. And then you are. You are going to be someone's son. To who someone's said, or somewhere is the man for whom the house man. And we be costly, we are able to start. O to become boss and Yamade. A whole never almost a Yamade over 2 million now more common. And then you run. Sister, a window. Then they say a woman, Nansa, say, I heard an additional man. I don't think so was that. So they didn't put you and go so bad. Nansa, a Yamasa. Let's say, a little production of Sabbath Jackson. I'll be to Debbie. But I was a Sabby, a Punamo, the bar, a bomber said you run. The boy, and the Yoga and our bar on one side is saying, a little bit that. You are so moving. We shall was a person. I'm not your man, or they say, but when they move to a song of the show. But that's a good hour. And it's short. Channel, you told me to be beside. Performing beside. Mr. Otum Fontan Cassia can't tank Cassia say. Me Nana and Motimaja Brekun Trafoine. Or you know, by Benton of Dupa, Metrana Trepa, Samayesa, between you, Ranta. This is over. Mr. Ntam ka otumfo ntam se me nana kwa ku ban brentu a me tosu mi no me na me ebre kuma don ten en fufuru ya wa bayi ma se de ne se betu na futu papa na mama na pantre papa me wura se no ma we manya na me to otumfo ntam Otumfo ahyame so otumfo tankese kan tankese se me Nana Kusi Aboa tosu mienu ni fa hini brekum me dia kokodro no kre afutupa ne besom yewura wa basesie mi wura so wa manya sade a ntontam Mr. Otumfontan, me can't take a say. Me, Nana Probias and Junkum, doesn't be a come and go behind me.
sɛ nana yɛ ɔba yi mɛtu atufu pa makyerɛ no kwampa sɛ manyɛ saa metu atumfoɔ nta Otumfoɔ akyɛ me Nana Kofi nti yɛbɔ ɛtɔ so mmienu rekum Kyidɔmhene mesrɛ Otumfoɔ ntam ka Ntumfoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ yɛwura yɛ a waba yi mɛsom no sompa abɔ de Kyidɔmpa sɛ manyɛ saa metumi wura ntam kɛseɛ Otumfoɔ ahyɛn me mesrɛ Otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam sɛ mene Benkumhene Rekum traditional area mesan yɛ acting president Nana kyerɛ yɛbɔ adatɛ ɔtɔ so mmienu sompa a yɛde som yɛ nananom wɔmbɛsom Asanteman ma Berekum bɛyɛ the pride of Western Ashanti ɛno yɛ san de abɛsom yɛwura yɛ a waba seesei yɛbɛma no futu pa ɛkasa akyerɛ ɔkasa pa sɛ mantimi anyɛ saa deɛ a ɛtumi wura nta Otumfoɔ sɛ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me nana ne amankoradi awu a ɔdi kan me nana ne kyerɛ di aboɔ me nananom na firi asɔkɔre kɔkyekyere Berekum man me nua panyin ne danseberɛ dɔkta amankoradi awu a ɔtɔ so mmienu sompa a me nananom de som Asanteman ɛne me nua ɛna duru me ɔdɛɛfoɔ kyerɛ di aboɔ Asante a ɔtɔ so mmienu mebɛtoa so Otumfoɔ animonyam a ɔde ahyɛ me mabusua ne Berekum man sɛ wofrɛ me anɔpa awia anadwo dasuo mesɔe a mesɔe adeɛ
sɛ wofrɛ me na medam akyi kyerɛ wo a ɔtumfoɔ mato ntam kɛseɛ